o. Ɛno nso sɛ no nso. Ɔdɔ no no. Ɔdɔ nti na ɔyɛ wo saa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo kra bɛnya nkwagyeɛ. Wapa ne kyɛw. Na ɔsɛ sɛ ne bo bɛdwo na ɔde kyɛw pa no ayɛ adwuma na wasɛvo wo kra adeɛ a deɛ ɔbɛtumi de ama wo ne sɛ bɔ nsamawa. Wate aseɛ? Bebree nim bebree nso ɛde di agorɔ. Nyame ɛne da meka kyerɛ sɛ Awurade ɔnhyɛ nipa tatwoo. Ɔnyɛ nyame a ne ba asɛe a ɔno ane so ɔhwɛ no. Wate aseɛ? Sɛ ɔpɛ nyame kyɛw a ɔbɛtie. Na kyɛw pa no ansa na ɔbɛgyem ɛde akyɛw koraa no na n'asotwe ayɛ adwuma wie. Na mekyerɛ ase no mehunu sɛ nyame asotwe no ebi yɛ wuo. Ɔtumi de owuo sesa wo kra. Bɔne a wodi yɛ a wopɛ ho kyɛw no nyame no deɛ ɛbɛma na n'ani agye ɛne sɛ ɔbɛyi ɔkra no afiri nipadua mu na waku no. Ebi na ɔde save Moses. Moses agye nyame anim onyam faa Moses. Awurade so ɔnkɔyi Israelfoɔ no ɔmmɛsom no. But Moses ɛyɛ deɛ nyame mpɛ no ɔku no. Amen. Amen. Oyi ne firi hɔ. Ɔde ne kra ɛsesan. Nti mmerɛ Mose wuiɛ akyiri no, Satan bɔfoɔ kɔgyinaa n'amu ho. Ɛsiane sɛ yɛbu honam no atɛn de agye ɔkra ne nkwa nti, deɛ ɔkaa ne sɛ Awurade ntwi w'anim. Deɛ meme nim no no nti Nyame asotwe no ɛnyina faako. Asotwe no bi tumi yi owuo. Wate aseɛ? Ma me nsa mmerɛ bio. Yɛwɔ nipa nipa bi wɔ hɔ a Nyame ku no, ebi ne Usa. Nyame apam adaka afiri atɔ. Afa ho bɛn? Sɛ woyɛ Lewini o, wonyɛ Lewini o. Apam adaka nankasa impɛsɛ no yɛ nsom. Yɛwɔ nnua a yɛasene a ɛhyehyɛ adaka no mu a no na si abatire yɛ som ɛde si abatire na apam adaka no mu no yɛ nsom ɛna ni kwan sɛ si aboa akyi aberekora Lewifoɔ wɔ hɔ sɛ ɔde aseɛ apam adaka no si afunumu a sɛ sɛ pɔnkɔ akyi ɛna fɛ emu no tɔ ɔkɔsɔm nyame kum no amen amen deɛ ɔma wo no ni Israelfoɔ a nyame kɔyi wɔn firi Israel ɔyɛ Abraham asefoɔ deɛ ɔyɛ Jacob mma ɛbɛkyɛ wate aseɛ ɔka Jacob ba ho ɔyɛ Israel ni paa pure Israelfoɔ bɔne a wɔn di yɛ no nyame de bu honam no atɛn wɔpae fam kum nipa 23000 a day okum wɔn nti nyame asotwee no ebi no no Noah time maame nkyerɛ ma adeɛ nso yere na nya atemmuo na yɛ asotwe nso yere no na nya atemmuo nyame ɔmu atɛn da amen na asotwe mpo no no o mepɛ sɛ meka asɛm bi kyerɛ wo other judges or kings ɔhene bi nso di mu asɛm nyame twe na so no ɔma ne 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 yam adeɛ nyina gu fam ɔma ɔhene no kɔɔ toilet nyɛ so ɔkɔɔ no one day o. Ɔkwan na ne brɛbo kakra te, na ne nsono kakra nso ate. Ɔne ne yam nneɛma gu fam kɔsii sɛ ne yam nneɛma nyinaa ɛsae. Ɔno nso asotwe a ɔde twee no no no. Nti yɛka Nyame asotwe a ɛnyɛ ade ketewa. Joe ka kyɛke wa ma mehwɛ. Second Chronicles 21. Verse 14 down. Verse 14. Ɔse hwɛ, Awurade de ɔhaw kɛseɛ bɛha wo man ne wo mma. Ɛne wo mma ne wo yerenom. Ɛne w'ahodeɛ nyinaa, na mm. wara nso. Mm-hmm. Ɔde nyarewa bebree bɛha wo. Ɔde nyarewa pii ɛbɛha wo. Wobɛyare wo yam de akɔsi sɛ yadeɛ no nti, wo yam adeɛ bɛfiri adi. Wɔn wɔ asotwe. Asotwe a Nyame de ma ɔhene bi. Bɔne a ɔdiiɛ no, Nyame bɛtwe n'aso. Na yɛnhwɛ asotwe no bio, sɛ ɛtoa so, sɛ ɛkan. Second Chronicles chapter 21 verse 14. 14. Hwɛ, Awurade de ɔhaw kɛseɛ bɛha wo. Ɔde ɔhaw kɛseɛ ɛbɛha wo. Wo man ne wo mma. Wo man no ɛna ɔma nti sɛ ɔhene bi di bɔne tie Nyame a. Asotwe no nko ɔhene no nko ara so o. Dane de fa baabiara, ɔman ne ɔma nyina. Ɔman no mu nnipa nyina Nyame ha wɔn. Hmm. Agye wɔn a ɛtene yɛ deɛ Nyame pɛ. Amen. Wate aseɛ? Hmm. Na ɔhene no amu no yɛnti asɛm a Nyame ka fa no. Ɔse na wo ara nso. Wo nso. Ɔde nyarewa bebree bɛha wo. Ɔde nyarewa bebree nyɛ baako. Bebree o. So wɔde nyarewa bebree. Nyarewa bebree wɔde bɛha wo. Wobɛyare wo yam de akɔsi sɛ. Ah, sɛ yɛfo yareɛ nyame de panisi nipa. Yadeɛ no nti. Yɛfo yareɛ o. Hmm, wɔde panisi nipa. Kansa o. Nyame ma kansa ɛyɛ ɔhene no. Yam adeɛ nyinaa bɛfiri adi. Ne yam adeɛ nyinaa wɔne gui. Mhm. Ne nsono tam, ne brɛbɔ tam. Na hrawa tam ɔneyɛ ne ne kidney asotwe baako pɛ no no jo wɔn sɛ deɛ ɛsi tia obi di okum no obi nso ɔde ɔhaw brɛ ne man owia yɛ na ɔde yareɛ bɔɔ no. Wohu sɛdeɛ ɛsi teɛ? Nti sɛ wodi nyame bɔne bi na sotwee no ɛba a, ɛsono obiara ne ne deɛ. Nyame bɛtumi ama onufo aporɔ. Kansa bɛtumi ayɛ onufo. Ɛyɛ awura wo mu ama onipadua no aporɔ ansa na wawu. Nyame bɛtumi ama kansa ayɛ wo bɛrima. Woyɛ bɛrima mu a, kansa bɛyɛ wo bɛrima no sɛbi mpere aduasa, wase nyinaa bɛporɔ. Ɛyɛ asotwe. Ɔmfa ho. Aduro bia ne wɔ ahonom a ɛbɛkɔ fi sɛ nyame ne na ɛfita gya no mu. So ɔte aseɛ? Dɔkta de aduro kaa a. Ɔma no nyɛ hwee. Ɛno na wɔn ka wɔn sɛ ɛyɛ sunsum mu yareɛ. Ɛnyɛ sunsum bi a. Nyame deɛ no no. Nyame no. Yɛ yɛn hwɛ yɛn kyɛke. Wode bɛhyɛ bɛyie. Nso na bɛyie nim ho hwee. Sɛ nyame sɛ ɔtwe w'aso a, ɛnyɛ ade ketewa o. Ɛnyɛ ade ketewa. Deɛ ɔbɛyɛ woɔ no. Obetumi ama waparalyze. Ɔno ara spinal cord ɔno na ɛyɛɛyɛ. Onim adeɛ a ɔde bɛka no a ɛbɛdwiri agu. Na waparalyze na woda dɛm. Ebi a ɛsiane sɛ wantie ni di kan bi yɛ Proverbs. Proverbs chapter 1 verse uh, 20 down to 24. Proverbs chapter 1 verse 24 down. Verse 1 20. 4, Sɛ mafrɛ. Tie no yie o, ɔse mafrɛ wo. Na mo kame. Wode wo ho kame me. Matene me nsam. Nyame tene ne nsam kyerɛ wo. Na obi mfa nyɛ hwee. Ɔmfa nyɛ hwee. Na moto m'afotuo nyinaa twene. Afotuo a Awurade nam ne mma so de ma wo no, na wato atwene. Na me kasa kyerɛ mo mpɛ nti. Tie asɛm no yie, wotie nipa kasa. Wopɛ Nyame deɛ. But Nyame deɛ deɛ wompɛ. Me nso mɛsere mo, mo amanneɛ mu. Ɔbɛsere wo. Mo amanneɛ mu. Amanneɛ to a. Wowɔ amaneɛ to a wosu no na yɛsereɛ ma ɔno awurade mesɛ ɔno ana de ato wo. Wade aseɛ ahometeɛ ne su ne awerɛhoɔ aka wo no na ɔno te hɔ na ɔsere. Toa so kae. Ɔse mo amaneɛ mɛsere mo. M'ahopopoɔ bɛba no mɛyi mo ahi. Ahopopoɔ ba wo so a ɔse ɔbɛyi wo ahi. M'ahopopoɔ ba sɛ aprannaa. Aprannaa. Na m'amaneɛ ba sɛ ahum. Ahum. Ahohiahia ne ahokyerɛ ba mo so a, ɛno na mobɛfrɛ me na merennye so. Mobɛhwehwɛ me hemaa na merenhu mo esiane sɛ wokyiri nimdeɛ. Wokyiri nimdeɛ. Woampɛ Awurade suro. Woampɛ Awurade suro. Woampɛ m'afotuo. Yes. Na woapo me kasakyerɛ nyinaa nti wobɛdi w'akwan so aba. W'akwan so aba. Yo, sɛ mehwɛ saa nsɛm wɔ yi a, Nyame Awurade no a yɛne ne nam no, ɛtwa se yɛhwɛ yie papa. Ɛmfa ne sɛ w'adamfo bi a wotumi keka bi kyerɛ no twi fa so no o. Yɛka Nyame yɛdɔ, ɔyɛ dɔ ma ne ma, ɛnokorɛ. Enti na sɛ ɔfom no a, ɔtea wo. Ɔyɛ dɔ ma ne ma. Ɔmpɛ sɛ ɔkra bɛyera nti na ɔfom no a, ɔbɛtea wo. Ɔno sɛ deɛ ɛsi teɛ. Nti sɛ ɔtea wo a, ɛnkyerɛ sɛ ɔkyiriw. Ɔdɔ wo ntia. Amen. Ɛnkyerɛ sɛ ɔtaa wo, ɔdɔ wo ntia. Tie ne yie. Nti mesɛde yɛ no, mahunu sɛ Nyame jo obɛtumi de anifira bɔ wo asotwe no bi no no awia kata wobɛkeka sɛ nifira ni asotwe no bi no Deuteronomy 15 28 15 wobɛduru bɛɛ 20 hɔ a 15 20 28 20 ɛhɔ no 20 Awurade bɛma nnome benatoɔ ne adapaabɔ aba wo so. Tia ha yɛ o Awurade bɛma nnome benatoɔ asotwe no bi no no ɔno nyame no a wɔde nnome too so wate aseɛ na ɔde wama benatoɔ ɛne adapaabɔ yɛka sɛ yɛbɔ obi adapaa yɛgu n'anim ase bɛdwam ne yɛyi wo nakedness akyerɛ adapaabɔ saa nsɛm wei yɛ nsɛm a wɔtwerɛ sɛm mu o nti sɛ nyame wafam no na ɔtwe w'aso no ɛnyɛ bɛtɛɛ bɛtɛɛ sɛdeɛ asɔfoɔ no kyerɛ wɔ ha no mfa nni agorɔ mfa nni agorɔ nyame mfa wo sɛ ɔbɛmu wanya accident ama wano fam awae ne yɛde ahoma susom ɛhɔ ne nsi Ɔse no ɔse nnome bɛka wo adifire ne wo fie ba. Ofi ba. Ɔse na deɛ ɔde ne nsa bɛka ayɔ nyinaa mu deɛ ɛfiri sɛ wo bra bɔne nti ɔbɛdwerɛ wo na wasɛe wo ntɛm ɛfiri sɛ woagya me. Wagya Awurade. Hmm, Awurade bɛma ɔyare dɔm afa mo ho. Yare dɔm. Yare dɔm afa mo dɛ kɔsi sɛ wobɛwie wo hyeɛ. Hwɛdeɛ o. Yareɛ. Amen. Amen. Yare dɔm o. Bebree no no. Kyɛ sɛ ɛnyɛ yare ketewa. Ɔbɛmu abɔ TB tuberculosis. Ɛno nso kora wɔ Exodus. Kyɛke hɔ fa nsa hyɛ hɔ na wowie a na waba hɔ. Ɛno nso wɔ Exodus. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa a yɛretie anɔpa yi sɛ wonsuro Nyame deɛ a yɛde ɔpɛ. Na ma no nyɛ wo sɛ tie me kakra ɛma no nyɛ wo sɛ mekɔ asɔre mekɔ asɔre no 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 mepɛ sɛ ɛna anɔpa yi obi a ɔtie me bia ntie ne yie kristosom abayɛ nyame ɔnhyɛ ba tatwoo nyame mpɛ sɛ ne ba biara bɛsɛe ɔmpɛ sɛ ne ba biara bɛyɛ mmɔbɔ amen na mmom ɔpɛ sɛ ne ba biara yɛ soɔ no sɛ ɔde aseɛ ɔpɛ sɛ ne ba biara nyɛ sɛ ɔno gyeme so amen wanya eh, Leviticus 26 14 14 ɔse na sɛ moantie me ne moanni me mmara nsɛm a montie ha yɛ o sɛ awurade asɛm no wosi wo ntie woyɛ ne ba nyinaa so nyame ba ne wo ɛna asɛm ɛwɔ m sɛ magya no nso mentie o hmm. Na moanni me mmara nsɛm nyinaa so. Nsɛm a meka kyerɛ no menni so. Na sɛ mopa m'ahyɛdeɛ. Sɛ wopɛ Nyame ahyɛdeɛ a. Na m'atemmudeɛ yɛ mo kra nwunu. Atemmudeɛ no ɛyɛ wɔ kra nwunu a. Na moanni me mmara nsɛm nyinaa so. Mmara nsɛm no nso nni so a. Na mobu m'apam so a. Kenkan. Nso deɛ mɛyɛ mo nie. Deɛ ɔbɛyɛ wo ni. Mɛma akomatudeɛ abɛto mo. Ah. Samaawa. Akomatudeɛ ɛne pressure. Ne ya no. Ɛno ne ato din pressure. Wɔ hɔ a na hwirenhwiren atɔ so. Biribi gye kim na ayam hyew a na kyerɛ sɛ wokɔ ano. Ɛno ne ato din pressure. Ɔbɛma akomatudeɛ akomatudeɛ abɛtom abɛto nsamawa na wɔn wɔbɔ nsamawa TB. Ɔfɔn. Wadi aseɛ ɔno nya ho sɛ na asotwe ne bi no no. Na yɛsi ba yie ɛnyɛ bosom ɛna ɛnyɛ ba yie Nyame no na produce nsamawa ne ayi pressure gyama sɛ ame wobɔ wo a na adwonsɔ ho sɛbi mprɛduasa wobɛ sɛbi wobɛtetaa ho bɛbɔ wo ne ne ho afei bɛbɔ wo ne ne mogya na wopu ba nyame no no ɔbɛma ɔkɔkɔbo a sɛbi ɛstɔɔ wɔ toilet no nyinaa porɔ wate aseɛ gye sɛ ɛbɔɔ pampas wɔyɛ wɔdwe sɛ wontie nyame a adeɛ ɔba yɛ woɔ no ɔsɛ ɔde ɔhaw hodoɔ yi bɛgu so nsamawa ne nsamawa ɛne ɔfɔn ɛbɛma mo ani ayɛ mo samoo wobɛfɔn na wo mfe nkrampan no nyina ɛtumi hunu kan na w'ani ayɛ sɛm wohwɛ obi a natra wohwɛ obi a natra nti asotwe no ɛmfa wurade aba nni agorɔ gyeme so amen na weinom nyinaa no bɔne ho diiɛ no ɔdɔ wo nti na ɔyɛ wo saa o ɛno nso saa no nso ɔdɔ no no ɔdɔ wo nti na ɔyɛ wo saa sɛdeɛ ɔbɛyɛ a wo kra bɛnya nkwagyeɛ wapa ne kyɛw na ɔsɛ sɛ ne bo bɛdwo na ɔde kyɛw pa no ayɛ adwuma na wasɛvo wo kra adeɛ a deɛ ɔbɛtumi de ama wo ne sɛ bɔ nsamawa wode aseɛ ɔde akyɛw nti ɔma tb mmom aba nipadua no mu ɔbɛma nipadua no asoa judgment anka wo kra ne kɔ soa no gyeme so amen na ɛno nso woanhwɛ yɛ w'ani bɛtra wohunu sɛ nyame ma wobɛkeka nneɛma bi kora ma saa de wo kra sa kɔgyam Bebere nim sɔfo nka obi nfa nyame nni agorɔ. Wɔn sɛ Ghana ha yɛsuro bosom ɛkyɛ awurade nso suro awurade mmom ɛkyɛ abosom. Yesu na kae ɔsɛ monsuro deɛ ɔtumi kum nipadua ɛno no ɔka ma Farisifoɔ no. Yɛbu atɛn wie a ne yɛsiw aboa ne yɛko nti na Farisifoɔ no huhu ɛda Israelfoɔ so. Ɛna Awurade ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ ma monsuro deɛ ɔtumi kum nipadua na monsuro deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛkum nipadua na ɔsan de ɔkra no akɔ amanehunu kurom. Wɔnyɛ suro no. Mepɛ sɛ anɔpa yi baabi a wo a wotie me no tie no yie. Ɛnyɛ w'adwene sɛ ɔtra sɛ dɛm na woayɛ abɔhye akum nipa. Ɛneɛ wofa ho didi a madi ka ka kyerɛ sɛ gye tom sɛ wonka Nyankopɔn ma ho nti na wammua wɔ ɔprepare wode woakɔ gyem wo kra no bɛkɔ face judgment. Na sɛ ɔka nyame ba ho pɛ adeɛ a ɛna wanu ho na wapa kyɛw deɛ a ɔbɛfiw ɛyɛ sɔfo ɔbɛfiw ɔbɛma stroke akyew na wane ne ho adwonsɔ ho agu anim ase wɔde gya bɛda so ɛna meka mekyerɛ wo ama wo mma wɔawo ma wɔwo ɔma ɛni kwan se ahwe wɔ adagya mu no ɔmo na bɛhwe wɔ adagya mu na w'agyapadeɛ ahɔho akɔfa adi na ɔgye w'adwumadeɛ de akyɛ na wama wabɛyɛ serɛserɛfoɔ obi anom wa wo nidi ɔyi n'anom onyam ayɛdeɛ aban ɛfiri wo so ne mmɔborɔhunu ni hɔ ma wo bio. Nti ntra se mfa nyame nni agorɔ. Bẹ́ẹ̀ mi sɛ sɛ wohwehwɛ awurade a hwehwɛ no na hu no na hu ne yie. Amen. Amen. Sɛ wohu no na wohu ne yie a ɛbɛma wo ne no anante sɛdeɛ ɔpɛ. Na sɛ deɛ wotwa ma ho a ɛno yɛ woa na ade woadwene yɛ wo. Wate aseɛ? Mese sɛ woyɛ ba a asɛm a meka no take no serious. Nti sɛ ɔmo ka one safe is forever safe a aha na megyina. Hwɛ bɔne a wodi no sɛ yɛatwe w'aso w'aso twe ma ade a one safe nkanka sɛ forever safe nkɔka saa asɛm no. Wate aseɛ? Awurade so wɔkyi ɔkyiri bɔne nka sɛ nyame a wokyiri bɔne na ɔyɛ bɔne aduro saa nkurasesɛm no mu nyae nyame a wokyiri bɔne na woyɛ bɔne aduro gyae saa nsɛm no ka gyeme so amɛ hwɛ asɛm wɔ yɛ asɛm a ano ɔde no o sɔfo Deuteronomy no yɛ anwie Deuteronomy no wonim sɛ nyame ma mmarima bebrebe ama wu obɛkum wo bɛma ɔbɛma wo ntira twetwe Awurade bɛma ɔyaredɔm afa mo ho de akɔsi sɛ ɔbɛwie wo hyeɛ firi asase ɔbɛwie wo hyeɛ wo hyeɛ firi asase so Awurade de ɔfɔn ne ɔfeɛ Ɔfɔn, ɔfeɛ. Ne ahuhuro. Ahuhuro. Ne ahohyehyeɛ kɛseɛ. Ahohyehyeɛ kɛseɛ. Ne nkrantɛ ne ɔhoɔ ne ɔpoɔ bɛba wo so. Ae. Na ɔbɛtu de akɔsi sɛ ɔbɛsɛe wo. Kenkan. Ɔse na wo so a ɛwɔ atifi no bɛdane kɔbere. Bɛdane kɔbere, na asase adane nnadeɛ. Awurade de mfuturo ne nsõ bɛyɛ w'asase so nsuo ama no afiri soro atɔ wo so de akɔsi sɛ ɔbɛsɛe woɔ. Kenkan. Awurade bɛma woadi w'atamfoɔ anim ntwo. Wɔnam ɔkwan koro so bɛfiri abɛhyia wo. Kenkan. Na wɔn ɔkwan nson so adwane wɔn anim. Yɛnkɔ. Ɔse na ɔba abɛtɔ wo apete w'asase ahennie nyinaa mu, na wo funu bɛyɛ wiem nnomaa nyinaa ne asase so mmoa aduane, na obiara renka wo. Na Yɛn wode Misraim mpɔmpɔ. Tie o, at times obi tumi kɔ wu tɔ baabi ne yɛnhu no, yɛ bebree nte aseɛ. Ɛsi paa, n'akyiri kwan koraa yera. Nyame bɛpia ma wakɔwu atɔ baabi ma nnomaa de wayɛ aduane adi. Ɔno Nyame no a ɔbɛtumi ama wakɔ kwayam ma dua kɛseɛ bu atɔ so apakyaw a yɛnya mfunu mfa. Nyame no no mese sɛ wonim saa Nyame yi a Na obi a ne bo fu yɛ a, wɔtumi de kunkum aboɔ firi soro hwe nnipa tirim ne wapakya. Nyame, wode saa nyame wei te Ghana ha. Wokɔ asɔre po a na wakɔtena kilavi wia nsa na waka sɛ oh, yɛde kasa deɛ akɔma kasa. Kwasea, wobɛnya wo. Amen. Asɛm paa na meka no, bebree tete ahemfie ɛkɔ asɔre sa akɔgu nsa som bosom. Obi wɔ hɔ ma anyare o, wɔde owuo bɛtwa wo na so, ɔbɛkum. Cause ɛnyɛ nyame na akum ɔno ana ma nkwa. According to First Samuel 2:6. Nyame na akum o na ɔma nkwa opira opira ne wasa adan nyame nso na sɛ bi pira pira bi a nyɛ ɔno nyame na pira wo no ɔbɛsa na deɛ wadi mu asɛm ɔno wapira wo no ɔfiw amen ɔsɛ ɔpira no ɔsa Nyame ma bi di hia. Ah, yes. Ɔno a o. Ɔno a o. Obetumi aka w'agyapadeɛ nyinaa ato agu. Na wabɛdi hia wobɛnyini nso akyɛ ɔnku. Wokɔ akɔtena Canada, America nso de nsapan na bɛba. Bɛba bɛyɛ mmɔbɔ yɛka hia a. Nti mfa Nyame nni agorɔ. Ɔma obi di hia. Nyame no o. Nyame korɔ no ara na wama deɛ ɔbrɛ ne ho ase suro no yɛ deɛ ɔpɛ na wapagya no na wama no adi yie. Wote hɔ sɛ ah mefie abayifoɔ yɛ nkurasefoɔ baabi paa merezi kɔduru yɛ ɛna abayifoɔ ayɛ me sɛ owura fi deɛ ɔyɛ tie nyame ɔ owura fi wode nyame anom atwitwiri fam. Wode Nyame di agorɔ. Mese sɛ wodi bɔne na wasɔre mu na sɛ saa sotwe no ɔnsa nkaa bi a ɛhoahoa wo ho bɔbena firi sɛ wonyɛ ba. Wogye me so a mepɛ ame. Monkotokoto bi nka ho ma me. Ɛkyerɛ sɛ wonyɛ ba. Ɛnde ayɛ kan mɛsa kan sɛ mɛka so mehada na ne da mekɔfa no nko ara bɛfa mu. Gyeme so amɛ. Deɛ wabie no kan. Ɔsɛnkafoɔ 8:11 Sɛdeɛ yɛ bɔne ho afɔbusɛm mma ntɛmntɛm nti na nnipa ma bɔne ho tirim bɔne ayɛ wɔn akoma mu ma. Sɛ ɔde bɔne di di nsɛmmɔne mprɛha na ɔpɛ no a, ɛnyɛ dɛn a menim sɛ bɛsuro no a. Osuro Nyankopɔn no yie. N'ani nwie ɔbɔnefoɔ yie. Ɛnwie no yie o. Nyame ma ne nna nkyɛ. Ɔte sɛ sunsum. Ɛnam sɛ wɔmfɛre Nyankopɔn. Mfɛre Nyame. Nti wɔn ade wɔn ato so. Nti Nyame wɔ deɛ ɔsɛ wɔn mu wei n'atɛmu a mede bɛma no no sɛ metwa ne nna so. Bɔnso obi gyina sɛ it is going too soon. Jimmy trase ne busa sɛ why? Ɔnyɛ sickle cells. Obi kura yɛ sickle cells nso ɔtumi anya 40 50 years. Wawo ne yɛ mma te hɔ. Wate aseɛ? Wode ho akɔtwitwiri Nyame, waka Nyankopɔn adom ahwɛ. Nyame adom waka bi ahwɛ. Nyame honhom abɛtena mu pɛn. Wode wo berɛ funu apam no. Ɛmogya bi asɔ so, you be in trouble. Ɔnhwɛ saa ɔkra no so ɔde ne kɔto gyam. Ɔpa akyɛw a ɔso ɔdan n'ani hwɛ wo. Na sotwe afata wo. Ɔbɛteetee wo fɔke. Amen. Nti na ɔse deɛ waka Nyankopɔn adom ahwɛ na waboa pa waboa pa o n'ani ɛyɛ waboa pa n'ani da hɔ. Hebrew 6 4 N'ani tua bɔne no a wɔredi no sɛ abaayewa no a wɔne ne da no nyɛ ne yere, wɔwɔ yere. Owie no ɔsa ka kyerɛ no sɛ woka mɛkum, woka mɛdome wo, woka mɛpam wo afiri fie ha. Na akwadaa no ɛhyehyɛ ne ho na ɛhyehyɛ ne ho. Wate aseɛ ɛhyehyɛ ne ho nti nyame hwɛ din hwɛ din wobɛkɔ akɔwura soɔ dɛm ma sɔfo akasɛ bɔne fakyɛ mpaebɔ ama nso abɔ bi ɛyere so paa so a wobɛbɔ so awurade hu me mmɔbɔ abayewa yi a mene ne da yi onyame si yes manya no gyeme sɛ amen afei ne ɔbɛprepare deɛ ɔde bɛyɛ wo wate aseɛ ɔbɛprepare deɛ ɔde bɛyɛ wo ɔbɛtumi ama pɛ mmerɛ hyia wo ate ntasuo gu w'ani mu w'ani afira at once ɔbɛtumi ama wɔwɔ aka wo ma gye pim wonwu na wo nan ayɛ sɛ waduro ɛmfa wurade ni agorɔ saa o Ɛka sɛ nyame twe aso a bebree nim mese asɔfoɔ bebree te fie a ɛnɛ yareɛ control wɔn wɔn nim baabi afire kaakaa wo tirim na ka baabi afiri hwi aseɛ ka wo tirim na deɛ mɛhu wɔ nyame ho nso ne sɛ mmerɛ a wahyɛ so ɔbɛtwe w'aso no nyɛ nwie aduru a woboa woboa sɛ asotwe no mu di bɔne a ɔmɔteply no wasotwe no mu hɔ wosaa fam a ɔsaa multiply no ɛnyɛ sɛ asotwe no mu na wakɔyɛ bɔne nti akɔyɛ te sɛ yɛde wato prison wode aseɛ na wɔsa kɔdi bɔne wɔ prison hɔ yɛyiw ade saa kɔ adu no saa kɔbɔ saa sentence wode wobɛhyɛ mu ebia nka atwa five na nkwaseasɛm a wokɔdi hɔ no wotwa five no wie a na wasa ato ɛntoa so o no nso nko nti wotwa five no wie a na afei afei na ɔsan bɛ starte nkwaseasɛm no a wodi no hɔ no nso deɛ. Wate aseɛ? Yes. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me no kenkan. Ah, Job 24, 23. Ɔma wɔtena hɔ dwoodwoo na ɔde wɔn ho ato no. Ɔde wo ho bɛto ɔno so. Na so n'ani hwɛ wɔn akwan. Ɔduru Bɔne no a wodi yɛ no, ɔde Nyame de ne nsa bɛhwɛ ndamene fam ne ɔhwɛ wo. N'ani kyerɛ wɔ mmaa nyinaa. N'ani n'ani akyiri mmaa nyinaa. Sɛ si ɛte ayi, wahwɛ ha wie. N'ani kyerɛ mmaa nyinaa. Sɛ ɔhwɛ sɛ obi yɛ papa anaa de bɔn yɛ ni wɔ asase no so a, na ɔhwɛ. N'ani kyerɛ mmaa nyinaa. Sɛ ɔyɛ aseɛ, ɛni adeɛ a ɛtumi hinta Nyame o. Ɛni adeɛ a ɛtumi hinta. Nneɛma nyinaa so da hɔ. Ɛsoɔ bia ɛwɔ deɛ ne ne wɔ asɛm no anim. Sɛ ɛna anɔpa yi, ɛna anɔpa yi, ɔbadwemma wonim a, ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade yɛn na fa asotwe no bra na matom. Hmm. Ah. Because ɛsɛ obiara ne ne deɛ. Hmm. Obi wɔ nom a nyame de yareɛ bɛbɔ ɔbɛmu ada faako kɔsi sɛ ɔbɛporɔ. Wobɛporɔ na mmoa bɔ wo nipadua ma nipa de aniwa hunu. Nyame no no ɛsono obiara. Yɛka nyame yɛ dɔ a ne dɔ na ɛno no asekyerɛ ne sɛ ɔde woayɛ ba. Ɔntumi mfo ɔkra no nkɔhyɛ gyam. Ɔpɛ sɛ nnipa nyinaa bɛdwen sakra mu. Nti ne dɔ no wie pɛyɛ ama wo wɔ mmerɛ a wafam no ɔtwe w'aso mu. Amen. Mmerɛ a wafam no ɔyɛ deɛ bɛn ɔtwe w'aso. Nyɛ atemmuo. Ɛsiane sɛ watwe w'aso nti no, sɛ Satan sɔre tia wo a ɔbɛkyerɛ atemmu koro ɔde bu wɔ. Na ɔde asɛvu ɔkra no. Nti saa te hɔ o na sɛ akɔɔ wɔ nnwuma ɔto yɛ hwehwɛ mi mu sɛ bɔne bi wɔ mi mu a ɔnso ato no kɛkɛ wɔn nso hwehwɛ wɔn mu sɛ wodi bɔne bi di a ka kyerɛ awurade sɛ awurade yɛn na bɛtwe ma so ɔsɛ deɛ awurade dɔ no no ɔtwe n'aso na wɔhwe ɔba biara nso a wɔgye no nti deɛ ɔno nso ɔyɛ ba a yɛnhwee no no sɛ ɔnka ho nti na ɔsɛ sɛ moanya sotwe a mma no nyaeɛ no bidi a moyɛ mprama mo so nni mfasoɔ gyeme so ame nti ntra siasi ntra Methodist ɛnyɛ deɛ ɔpɛ o Nti you need to sit down and ask God sɛ awurade meyɛ ɔba anaa menyɛ ɔba. Yɛnhwɛ o. Wadi bɔne na awurade so ɔnkasa ɔbɛtena ase din no ɔhwɛ. Na ɔyɛ deɛ ɔpɛ o. Na ɔyɛ deɛ ɔpɛ. Wadwene ne sɛ ɔfa ho adi no wɔma wo berɛ oh, sɛ ɔde bɛnu ho na nasotwe nna nso aba wo so. Ah. Te berɛ no so na apaa mu ka sɛ awurade fa woampaa mu anka a bɔne no bɛdi w'anim akɔ bonsam gyem mm. woampaa mu anka a ɛbɛdi w'anim gyeme sɛ amɛ mm. nti na ɔsɛ sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ awurade a mm. ne dɔm no ne sɛ ɔtwe w'aso ne mmɔborɔhunu ne sɛ afei ɔno abɛte wo ho sɛ ɔde aseɛ yes ne dɔm no ne sɛ wɔtwe w'aso mmɔborɔhunu ne sɛ ɔte wo ho nti ɛntumi ma sɛ mabɛyɛ kristoni meyɛ yɛagye matom ɔsoro agye matom sɛ meyɛ kristoni na madi bɔne anaa mafam ne yɛde akyɛ me kwa ara kwa ɛnsi da Nkaafo nkaafo ɔma ɔte ɔdwodwo na awurade ani hwɛ n'akwan. Na ɔde wo ho ato no so. Na ɔde wo ho w'ani ato so sɛ meyɛ yɛ nyɛ na still. Oh, duru deɛ korɔn. Wote aseɛ wote asɔre mu wokunu nya wo ho adeɛ wonyɛ ba nti deɛ deɛ woyɛ bi ayɛ. Wote aseɛ? Woyɛ adwaman ba nti yɛntwe w'aso sɛ mma no. Mebakyɛ woate aseɛ? Bɛsɛ yɛ bakan paa deɛ a ɛne nka w'asotwe aba dadadadada. Mepɛ sɛ anɔpa yi otiefoɔ otie me ntie ne yie. Owi a ɔsɛ ɔbɛyi wo ama dadeɛ no atwitwa mu asiresiri. Tiɛ wɔ accident bebree hɔ a nyame no ana kreti. Nyame no a. Wote aseɛ? Obɛtumi agada ebi a church bi mu wɔn a ɛtumi ɛyɛ ne ma. Obɛbuo mu nyinaa kan dako. So wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Mo te mo yɛ ne ma, mo yɛ ne ma. But wɔyɛ di bɔne, wɔyɛ di, wɔyɛ di, wɔyɛ di, wɔyɛ di. That day no, wɔn nkonkoro bɛwura mu mi asarate mo sɛ mo nko ara na mo nkɔ yie. Mo nko ara na mo nkɔ wedding no. Wɔn nkonkoro no no. Wɔyi mu ama kaa. Wɔde driver nso ɔno nso de bɔne akɔtena ne mu. Awurade. Mo kɔ a ɔbɛma kwan no kura firi driver no ani so. Wode ase nyame no no. Ɔbɛma kwan no firi driver no ani so. Ɔbɛbɔ no anifira. Wɔne bɛtua ne tua kaa bi mu paa. Kaa no mu nipa ngu na mo nyina dead. Ɔtwitwa mo asinasini. Na mo nam yɛde sofi na ɛsesa. Wɔse sɛ nyɛ ɔno a hwan na bɛbu no turofoɔ? Gyeme so amen. Mpira joke, mpira joke, mpira joke. Nti mepɛ sɛ na nɔpa yi ɔbadwem ha wotie me dwo wɔsɛ bie baabi foforɔ. Isaiah 42 14 42 14 wowie a na waba Jeremiah no ama me 30 12 to 15 na mede apɔn. Isaiah 42 13 14 ɔsɛ mefiri mia m'ano akyɛ. Memia m'ano akyɛ. Mayɛ koom masanka me ho. Wate aseɛ mayɛ koom na masanka me ho. Afei mebom sɛ ɔwofoɔ rekyɛm. Afei mebɛbom ɔbɛteam te sɛ deɛ ɔwofoɔ kyɛm. Ɔse, Mɛhome fɔɔfɔɔ na magu ahome prɛko. Yes. Mɛma mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa atwintwan, na mama afuo nhaban nyinaa atwintwam, na madane asubɔnten nsupɔ, na mawe tadeɛ nyinaa. Ti asɛm no yie o, ɔbɛbom. Ti asɛm no yie. Jeremiah ne sisan. Uh, Jeremiah no. Jeremiah 30 12 to 30, uh, 15. Uh, Jeremiah chapter 30. Meka sɛ mɛkɔɔtu ansa na mapɔn. Mm. Verse 12. Na sɛ Awurade sie nie. Sɛdeɛ Awurade sie nie. Wo kuro na porɔ. Nyame bɛma kuro tu. Ekuro ntɛtɛ akyinakyina ketewa bi. Ebesi nsisiwa bi ne wano ahyɛ ɔmo atim. Ɔno anyame no bɛhyɛ amo atim. Ɔman sɛ ɔbɛma pimpɔs ketewa bi esi abɔdwe ase. Na ɔde di agorɔ Na ɔde di agorɔ saa ɔno ayɛ bɛhyɛ o. Waso twɛn no no bɛtu nhunu. Na watim wotim a na afei wapantan ahono na wura wo tirim na atiri nyinaa porɔ tim ɔbɛyɛ saa ɔbɛtumi ama wo nan ebi a wɔserɛ ho na ntɛte akyirikyiri ketewa bi ɔmo sɛ ɔwɔ deɛ wotim na ade junction valet ka mu ɛbɛyie tu sɛ adeɛ nkye na wo nan ahono wɔn sɛ miamia wodi miamia saa na afei wobɛkɔ hospital wɔn sɛ gye si atwa yes wɔsɛ wɔkura porɔ na wopira no ɛni asaeɛ wopira no awurade apira no obia ntimi nsa obia ni hɔ a ɔdi ma woɔ na ɔbɛtoto woɔ obia ni hɔ ɔbɛdi ama wo atoto mu ama wɔ nnuro ne ntaresoɔ ni hɔ ma aduro ekuro bi ni hɔ ɛni aduro nso yɛsi aduro paa wɔde bɛtare deɛ nyame apira no no ebi ni hɔ. Hmm. Wadɔfo nyinaa. Ɔdɔfo werɛ bɛfiw. Obisa wakyiri akwan. A Awurade bɛbɔ wɔn anifira. Na ɔtamfo pira na bɛpira. Na mɛpira wɔn. Mmɔdenfo asotwe na mede atwe wɔ. Wɔn mu yɛ dodoɔ sɔn na ɛnim sɛ wo bɔne mu yɛ den nti. Ade hwɛ meka nokorɛ akyerɛ wo. Mepɛ sɛ na nɔpa yi ɔtiefo ɔtie nyame wɔtwe aso o nyame twe aso nyame twe aso nyame twe aso. Ɛyɛ adwuma ɛkɔ a ɔde sɔɔ faa so koraa na ɛyɛ me mmɔborɔ. Ɔhene sɔɔ nyame pamɔ no ayi ne honhom firi ne so ma honhommɔne bɛtake over bɛha sɔɔ. Ah, mfa nyame di agorɔ saa o ɛntra ɛma assemblies of God na nhyehyɛ sika tintiantia nkasa megye m'ani wɔnka ne ma ho nti ne wɔmfiw no wɔnka ne ma ho ɔsɛ ɔma ɛwerɛ ho Sɛ wɔmfa yamhyehyeɛ ne suro Woanyɛ wo nkwagyeɛ ho adwuma a, wobɛyera. Na yɛn kura nti na ɔse sɛ ɛden mu nipa tirinini so ɔbɛgye ne nkwa a. Asɛm a Peter kae no. Wate aseɛ? Ɛhe na deɛ wɔnyɛ Awurade nni no bɛgyina? Adene ma nipa tirinini so ɔbɛgye no a, ɛhe na wɔn a wɔmfɛre Nyankopɔn na wɔnyɛ deɛ ɔpɛ no bɛgyina? Obi a ɔtene koraa no, wafom Nyame, Nyame apɔrehye ne sɛ a, wo a wowɔ ntena no atamu da wobɛgyina fa he? Wate aseɛ? Nti mesrɛ adɔfo, hwɛ yie na woantɔ Nyame abufuom. Awurade a ɔte aseɛ no nsɛm hweɛ ehu. Nyame teɛ ba. Wogye me so a mepɛ ame. Amen. Mpira joke, ntra CAC, ntra Salvation Army, ntra SDA, ndi bɔne. Ka sɛ mesom homeda, ho ɔsere, nti na mekɔfa firi hɔ no. Mefa firi mmerɛm na mawɔke ade aba. Suro Nyankopɔn. Na yɛ deɛ Awurade pɛ na ɔno nso ne wobɛtena asomdwoeɛ mu. Mekɔ yɛ Nyame de David faa soɔ no. Hmm. David kum Uria ɛfaa ne yere. Nyame nso kum akwadaa no a yɛnyem no no. Owie ɔsan ma Absalom ahoɔden. Ma Absalom fa ne papa yerenom ne mpenafoɔ fa wɔn badwam. Wate aseɛ? Owie na Absalom nso sɛ mayɛ wei di a ɛneɛ me ho abɔn me papa. Ɛwɔ sɛ mesɔre tia no. Na Nyame nso nka nkyɛ sɛ kɔsɔre tia no. Wote aseɛ? Nyame ma Absalom so tirinwi kɔkyekyere dua. Ɔwo tirinwi a wotu mirika a ahuo atumi ahuo akɔsɔ dua mu. Ne yɛde pea akɔwɔ ne kum no. Adeɛ a menim ne sɛ nnipa ho wodi agorɔ a wawo nkrantɛ bɛdi wawu ebi ne sɔ mfa nyame nni agorɔ mfa nyame nni agorɔ na nyame ɔtwe aso woyɛ ba ɛne yɛ waba yɛ nneɛma dane akwadaadaa ma kwan ma wagya nyankopɔn no control Amen. Abɔfoɔ a wɔ soro wɔn under control. Obiara wɔ ɔsɔre tie Nyankopɔn asɛm wɔ soro hɔ. Obiara obey the command of God. Wote aseɛ? Na nkantom wo nipa a wɔde wayɛ ba. Abɔfoɔ koro a wɔyɛ somafoɔ ma ɔno Nyame no, yɛtie no brɛ ne ho ase. Wɔn ho ntekyɛw. Nso Nyame akɔtie abɔfoɔ de wɔabɛyɛ ba. Wosan gyina n'anim te n'anim atua. To ne nsɛm to gu. Bɔ Nyame asɛm adapaa. Yi Nyame adagya so abɔntene so. Hey! You be in trouble. Ah, me se nipa bebree mfe asɔfodie nkɔ awieɛ because of stubbornness. Because of deɛ Nyame nyi nkyerɛ no a wɔso ayi akyerɛ no. Wode Nyame ano atwa ntorɔ. You be in trouble. Wande da wɔde bɛbɔ sɛbi apete ho. Wɔwɔ wɔ twerɛsɛm mu. Adiifoɔ atorofoɔ no ɔso ɔbɛma wɔn bɔnwunu nsuo anom na wakata wɔn ani so na wɔn ani so ayɛ wɔn yaa. Wɔbɛkeka sɛ nifurafoɔ awia ketee. Mepɛ sɛ Joe mede ma no si. Ɔmo nyame asotwe ade ketewa o. Nya adagye Corinthians chapter 11 wonya adagye ano aka 26 down. Wɔn a ɛdi communion wɔ kwan a ɛntene soɔ no ɔtwe wɔn aso. Nti wode atwempena wɔ yerɛ akyi na fa communion ɛdi agorɔ. Ɔtwe wɔn aso. Wote aseɛ? Ɔtwe wɔn aso. Na adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔhunu sɛ wondeserve sɛ wode wo nsa to awurade awoa mu a be very careful. Amen. Amen. Anɔpa yi onyansa ne ntie na de nim nnɔɔso. Nyame twe aso o, wɔtwe aso, ɔtea nipa. Sɛ woyɛ ne ba nko adeɛ ɔbɛtea wo. Nyame ɔnhyira wo.